Asanso ewo Attention TV so na ni esisi ade aga na sofo mbesema ni de mu ase ye behwe hu ye ekoso de ye ka na enso ahweyie ne wo se pastors anasa sofo ye ewo Ghana we ye wo nsawom heya enti mesese obe like e de a ekwentwa me for ka na me kokofa baaye enti like na subscribe ba Attention TV na chese dwuma no ye hweabom ye nua ba bia owo eye insawoma sofo bi etwinadi na asamwe menkwa mentime entenase enchirechim mehia eye sofo na wabechirechim nsem na Matias ye na Attention TV atiefo nso yenya ye ho entiase ansa na meda me guest edi wo de ma ye hwe ne asofo bi edi ewrabe bi emra sisi a osofo bi ba nsawom ahojo ebe ya sorry na owie ye no ena o ka che me say obetena as council nti member nti me koye no ena o ka kire me say obisa me se maware ana na me se da bi no o sinyankopon say o mie ma wale kwan ma me ayo nti na wa wade na ade koye nti no nyankopon say o mie ma wale kwan ma me yo nti no me nkope me fie abo ene tame ewu ene hanki na me fambra aso office ye be kwa akofa boba no anytime you no me enkodi dwamransa hey mo bro Bible say nyansa fiti ase ne yehu asuro batame awrade ho na memma wo de wo wakoma pe mo se mo pe shortcut me say afa wo de ayi chinchin kaba no wo mo de be wo mo twe enche kura asofo ne de chinchin kaba be wo mo twe mo se mo pe ayi nyame asem sunya mo ambegira mo na aso abompai chinchin kaba ena omde be wo mo twe kuya ena ase osofo ne ka che o se kope ebo ene hanki yo nti no se me nkwa ade chia na maba na owo ho nkoye na che so fi ba bi na be crusade on zawam ho mpacho ye onenam no ye okay nti mpacho ade chia na me baaye no ena o ka che me se me ma no 400 cedis na ofa nkototo nwoma na ofa nya akwankere ma me ena me ka che ne se me nya 400 cedis ma no nti one me kan ya na ebedu 100 cedis ena ogiye osofu ni eni wudi anu pacho ye ena ogie iska no nti ogie iska no ebo no me ni ba bi ode ebo nugu beti hanki ni de ode bremi ena ogie 100 cedis ni nti o se anyumre na maba beje nyon akwankere no nti me kwai ka na me tena mu na me kọ nsawom no me wọ nsawom no no wa ahoju ka na me tena mu a me kọ nsawom no se ka na no no so betina mu taxi nti me du nsawom station a me siye no ena onu so siye se police ni bi o se soja ni onu so obeya akwankyera ma ni nti no manim a na oje 500 cedis ewo police no se soja ni ho ena ode ma no nti ode ma no me kope no frɛ me ena o ka kire me say me ya ne sofu mami ana ni beje ho pa na ope me nti no se enyumre me ba na beji we na oni bedi nkomo nti bi me nim se hotel na owo nti no medu o fra me se me mra na me meje makwankere no me koye ne na eye hotel na owo nti no na me mpese me were inside wo beto o se me mra na me mra no kire me se na me ye makwankere no nti me nya du dem wo no mete wo na me hu se osiso me mu na me hu ane se odifu apia ene mada ene wata fremase meda asesa wo twen me pese me bisa viewers nyina se asana mabamma me pese me bisa se direction na nasa akwankire kra no ye di ano ana ye bageni ye bageni ye direction ewo asodem ana asem me sese wo de comment ebeba ye be kama me ne mama me Lady Reverend Victoria ewo hase wo Great Kingdom ano ne ye di bedi nkoma se me si asem ne si a mehia obi ode abotoyem beba mom ya kwa ba ya na ma o sa asem nkra ye osre asewo bibia bokode radio adom ma so de se ye ho ye pa attention for ma se ye kohwe video no hu mu nsam lady na no wewewe ne awoka se si ana asofo no de entina ayese mmeroye akotom a omudin no ekososa medase michia Attention TV ina ene meke no mana radio shira o muna wa mi so bi samsa
no kwasem se obone for strategy sisi a wa faswa yeah opese odi wia ema wo manye gidie wo Kristo mu okay wia wo mu enije free mu fi say ne nyame nipa e kase ubeye nyame akoa ohwefo a de nipa bia hwehwe ne member hwe free sa asofo no say oye nipa ne hote oye kronkron ye nya ne ho asem enka okay eno nti no say obane so etie eja no na otie ne se ne papa futuo na ade a ono so bon ho modere say obehwe na kwanye okay ne no obane fo na hu say seba ne sa olusu nti no se member hwe ase anye news so this member ne member ahwe ase a womo akodi agora eni kwanso mudia sheda ye news sa ne mo sa what is sofo bi ni member ana sofo bi akofo bi a news kese pa edebenti ne umna ne se esese obi a pese o se sofo ye yi pa chese ana yakwadu se sofo no kra no edi sofo ne be do obi so a ni pesunu kra no eni ho yeah yeah obi a hunu se esese sofo obi a ye obi a na koma ha no o mpentokwa o ntwa no o ndidi atem onye no mabi a nipa bi tumi ye no saa no obeye sofo a se no ma ne ye hia wo nkyai ti se eba saa no a na ama enipa kasa na nipa kasa ni na no ma wo ma o mu gidie ewo mu no Kristo mu no agidie tofom o saa ya fi se me no asabi e member asofo no masema o kyerkyerem Yesu Kristo ne nkwaje ne ne su ne ban no o kyerkyerem me hu se ono enim kyeme na o kyerkyerem na me nso me de asem no nam de bo me bra na ebe ho ana sofo edaye wone nan a me na menya gidie no wone nan o kwan be wone nan wa techim sofo wone bia ya teche bia ya teche sofo wone nan sa no member ne tia na bemu bu se se na me jime papa die onu nti nenum asem ne na futuo ne nkyerɛkyerɛ ne preaching ti ena me wampra me gya no ma yama dwen se metra se ama Kristo na se sofo already a me so me wi a enye bone nti obone for strategy odi ewia ye papa no masofo asisia no kwasem okona no hide ne erade hu yemobo se ema no bebre gidie ena wo mewo ban na chi kura na ye ka asem na kye wo na ba mu no ayedre tina akoye se memma ye bone a ye nti sofo ya ye tumi ka because asofo na na se wa be fa nyame su atom so na se wo ye nipa sonko yeah oh okay se memma ne de a solid them it is a hospital obia wo ni problem o de koy okay o ko hospital obi ti na ene ya obi ko todwe obi mu sa na so fiesi nti memma no afei na ye de na pa na ye kyerkyere na kyerkyere no de na si kwantene ne so nti memma hwe ase a enye news but so for edina odi ato ho so no emu yetu ye gira ho ama Kristo Paul se mo hwe mi nsia me sede me sua Kristo no na not say ojo obre ne ho ase enu nti no sofo bia hia nyame wo ho brase nyame mo ho brase ya no de a kyerkyere ema no na ema no so adi na mo achi na se ne ye beda benyane ade bechi ye se sofo bia kodwam ade bechi ye beda benyane ye se sofo bia kwawe chese anu ayetene ti yesre papa na sofo se wo mon ka titatempo no na wo mon faso ahohyeso eye ade a ne boye tere pa ya ahohyeso ya ade ne boye pa be Kristo ni member e bo ne ho modene papa sofo so bo ho modene yesrew wo mu se
emma no ba obia wo na ho siesie a wode ba eno nti ne ye wasafo maame wo ho ye wasafo mpanimfo wo ho se ne mani na ye to agum first no member wura sorry dem na se ne dress ne nya yetumi ka Pentecost fo no ya yetumi kura ma wonti me fra so sesi o magyayo ya sisi ano yetuni na agum na ade ba akwa na metrase ameka se ka sorry ye ade a ne boy ye dene a ka ansa na obi nwramu no na ono awa kochini hu se abrabo no ensi enti ko oba na body but enefo ti ma osusu se anka ye kwotete atempon no se ne awka se before ansa we ra so dem no o se ye proper check na anka ye ko fast awe ni banka ke be bo anyamesom no ya ahosiesie no kwase besi ano hedre ko nyame fie no ka ho to asofo ne sentidua sofo bi wo no ma memma no dress na hemu na egu ho no de abetra animu ti sofo ni preaching se ni koboso a onye tabo onye tabo se ne aye papa ojaba kai no oye nipa me remfi se wo mu ye nipa feelings yankopon edom wadom achede a feelings free oyi eno de wo ho eno wo ho ennam ntini ni moja ni eye adwuma enti no oye table se de wo kan na emom no ahweye ne wo ho na miwia beba oba ne so me ma mi sa wo se emma no de bia na ma na ede asofo no nsem wo tie lady asem ya o se sofo no nani ba ne ho so we no wo behwe ntimi twitwa so kakra nani ba ne ho so no na sofo no wa ye ne keja sa ansam na ye omuta kan me nti ase yi wani ba ho so se tam wo dross ni ti wa hu tam wo woro brazier nti wantimi anye bibia afa anasa tam na no so na tenka no mere ase aba wa no sa ma be kai so mo yakohwifo omo yakohwifo me na me ka kire wo ma chichi no kosem ema se ni nyankopon ye ma no oyi man 90 man 92 to 95 ahohyeso ya ade a erade dodomoma enye easy ema timi hye ho so pa enti no se oba bi ka se enye nsa na odi adura tum amananom mame impo oba betimi abo but obepre be man ne be prasa na enye na dwene no ombo na dwene enti no ansa na oba bi be man ho kwan ma be ma bi se de osikan ohu ya na atafren ne neni onu ansa no so watrasa ache ne kodo ope wo nyiye bebre samu na do nyiya ai eso no power ope aware awa no ope ni no power no enyamu ka ho wa no ye titiru ya ka ho enti no watrasa ache mi ya o ba ye pa ope bi edi ampa enye sa pa de akebe ye din be nwanwa sei oni sofo akwane nchai se o problem ti na akoye problem ti akwa na se di ti na akoye na se wako no wako hie nipa no wakam osi guest house ehi no no ni hie aye ya sorry fie no kone wante se o ya sorry ko ho ade no nkwa so fie nkwaje no se bra hotel akwanche no ko no ka chense hotel ye de wo ho then a hotel ene ma akoso ne ma akoso ho enti no dan wo di nkan ka kire ne se omra hotel ho na no na ga no pepe na adwene da again the osi wo hia no kam o hia ne kan mu no na sorry no hu sofo no kam ba sofo nka ten se o lodge hotel ho nti wo mfa ho na onko ya kwanche no ho ma no kwanche no e wo nti ba me na adwene no wan nti no ba no bra bia ne ne okumase o se be ma wonya fro ba pe ade ba ko no ne ne ebu flap be ma ya fro ba bia no na de ba ko be no de ne bu be yi opeme eno ne ade di kan e so kwa 90 sa enti no ba bia wa adwene se be ma bi ka ko ne ho bebre a ba ade ba ko penti na nipa kro ne yedai o ka ko ne ho nti na ni ba no so se wompa wani nji sa de na be man pese ono ye ho a ma me wani ba so wadwe ye ready nti no wonni no o ba ni na no adwe ne ye adwuma ye adwuma ya fi se wani abeda ho se akoi frɛ mi
and na sofwe enen soro hwe baby ensem ye ka no obontene TV so dance e biaba ndika o ka say mo nko hotel ho no ade na nka nche papa mesre wani di mu kobra metwen wa sore na wudi na chi ne ko demo me sister na ni je ho ma won sisi na asofo ni bebe eye council e wo hotel eye ne kwan so no debi enye so be council hotel bi o say me water kra de magi hotel we council koso bra who say obi wo ho a na onene soft ti so obi tia oyere tia member we tia on afei na all man no ideas no na na adwan se ne na sade a eso hwe ne ho yi enti afei na ba ayi no so be ma na adwen bonsan be ma oba ne so adwen he sisi ade seja onsa aka no se wo hie sika ko haida ka kire wan fa ma wa beko wow na be hu ti afei so fo sika won timi ntwia na otwia ma yi abawe ya semosi sofo no okọ sofo no man direction akwanche ni bibia ko si 400 cedis but no oni bi ntoni ni dia no ama ni be si 100 Ghana mommy direction no ye dia no ye ni ye bageni da bi se o ya me nkonkron a kire ama direction se ye ma eba na so but me hu se Ewade fa oso na de wo yeye no ebemwa no a ese ode aseda afore eba nti sofo na se ma 400 kwa be 200 de se ntina be na 400 de ne edi entos anasi edi aponchia bia na sofo ne pedwam nti no wotete to so ama na abante nti obai eho na kra na ese ka bi se watre nyame na asepen ese kana dwemba na ho so se 400 yetimati so o si ba esa mankase baby awon kunkun ne sane ye na na ya teso abedu Hennessy sunsu du o se machia ne kam o se o mame ma yellow ye wa hano me hushe me kache ga ni pi se o kache no camera me kache o pi se o hushe unti me kache se o hushe se say na enan no all tafen na all kano ne nan no wa mebie mu sata woro no ye obebe nan ni mu ana me boa okay nti ka de wani nje ho na won pese ekoso saa no ye da ho bebie mu no wa no wonsa o ma ne sa no me ana ye okay menti se waka se o ma ne bibi di na ma bo na edi nti me sisu die pise gen no abro shi asofo no ope sofo na nkasa no ope sofo nti one ni di eyi na no na de ni na no shi ano so no ka se yanko no wate de atadwe asoni dem na so kodwam wow nti we ni de me sofo ni mbrim sofo da bi wadwa me mano enkranche se wadwa na emomo no oba no ne ma ne ho kwan ma we nyina e bai fi se me je so se sofo n ka se ka obeye sofo maame a ka be fine ka be fe ade na ni na ohwehwe ope aware ena sofo yi so aka sempa bi ato ni trim nti wo hu ni se o ma sofo yi kwa do dwam a simple man nti ga no na ni da ho nya sofo no wan fo so no wan fo so no me da se raba wa kosi esi atiti osi esi mo be bia won kunkusa na ho kama ko bom pa ye ho da we jan na edele wo ofifi wa frim open fast connection ena ewie se ma me se oboa wo bo wa wani da ho so pa because tama sofo na ebolekin wo te ye nti no abeka no wo wa nti anka wo meka ni nyina wani da ho a wo mo ye nti shut up there so for no ye mona basese sebe wadi nsemboni nemo enem mayua no so e wo se mo so mo mamani eda ho na am pepi mu ka me hwehwe no mo boa mani da ho so for no ware attention TV ne mama Victoria ene trance ye besa hia biem akram